Sɔfo maame sɔre. Oh Raymond, poor Raymond, poor Raymond. Sɛ sɔfo kyekyɛ nkwa nka meka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo fa bi ma akwadaa yi ma me no wɔ brɛ. Yɛsrɛ Nyame sɛ ɔntie. Ɛɛ mese bɔ afɛm. Wahu nipa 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 ti mu sum kyɛ sɛ nipa ɛnni ahummɔbɔ. Na nka akwadaa wei bɛrima o ɔnyɛ ɔbaa o na wo coach wohwɛ coach no so na hwɛ ne nan na hwɛ ne zip a wohu sɛ adeɛ ɛhyɛ n'ahan mu sɛ tie nie na ɔde pugu boy yi to mu ɛsɛ boy no to ɛnyɛ easy. Ministry of Gender, Children and Social Protection, Yɛawuraba Honourable kama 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 a aka kakraa bi na mampanin asoɛ no in no, wama ne mpanimfoɔ a ɛwɔ Ministry of Gender, wahyɛ wɔn sɛ saa akwadaa no asɛm no yɛnyɛ mu nhwehwɛmu ama seesei a merekasa yi Regional Director a wɔn na ɛhwɛ Ministry of Gender, Children and Social Protection, wɔte me office ha. Hello, keep watching Expo GH. The best channel on all of YouTube. Yes. Hello, aha yɛ Expo GH FM Ben Bruce. Patro subscribe na share. Ɛde tumpa na wɔn nsa aka. Last week me yɛ aberantewa bi a no yɛ footballer a ne coach wakɔ feefee ne to a sɛbe aberanteɛ na ɔntumi nante. Na wapapae ne to, yɛsɛ wapapae ne to, ɛto ne wabubu agum. Nante na afra akwadaa yi na yɛba kora na ɛmmɔbɔ. Ne sɛ ne yɛkukuru akwadaa yi ne yɛde ne baeɛ, nkɔhwɛ bi mmra. Me wura sɔfo maame sɔre. Oh Raymond, poor Raymond, poor Raymond. Sɛ sɔfo kyekyɛ nkwa nka meka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo fa bi ma akwadaa yi ma me no wɔ brɛ. Yɛsrɛ Nyame sɛ ɔntie yɛ sufrɛ. Momfa no mmra ne mu ma me. Yoo. Raymond ma me ho te sɛ ɛyɛ m'anim asɛm nso mɛbusa no saa. Da no yaw ada yɛyɛ sɛ yɛyi no afiri hospital den no si. No wode yi w'adwene firi Raymond so na hwɛ me sesei. Papa yɛ ahwɛ akwadaa no ma me mo ani nkɔ ne ho ma me why Raymond ma me metie o. Mepakyɛw mekɔe na mebusaa no na ɔse mepakyɛw mekɔe na mebusaa doctor no na ɔse doctor woda hɔ bebrebe a wotumi san nya infect wɔ hɔ nom na asɛ wada hɔ nom ara ma n'akyi nso worɔ nti ɔsrɛ yɛ a yɛmfa no nkɔ fie on the tenth yɛnsan mfa no mmra ɛna Raymond ma me metie o. Nti yɛde no kɔɔ fie Yɛde no kɔɔ fie no, adeɛ kyeeɛ no, nka ɔresan akɔ unconscious. Nti ama asɛ seesei no, yɛsan de no nam ama dɔktafoɔ koraa asan aba ne hɔ wɔ fie. Hey! Ne ho ntɔɔ no mpo yɛtua sɛn? Thousand. Wose thousand, yɛtua sɛn? Agya ka ma no sika no afa n'ani so. Yɛtua sɛn? Yɛtua sɛn? Me deɛ menya 5000 moyɛ dɛn nya nkaeɛ no? Medwe mo ho o. Medwe mo ho sɛ nnuro a moadi kan aboro so atɔ na akwadaa yi bɛda hɔ nnaano ɔda hɔ nnawɔtwe sɛn? 16,000 Ghana cedis, 160 million cash down. San fa no kɔ fie nso ɔnte apɔ. San fa no kɔ fie nso ɔnte apɔ. Ɛhɔ ara yɛwɔ da, yɛso yɛwɔ ayie mu. Mebɔ m'ani na mesu, mehwɛ benkum nifa, mennya hwee. Mese papa, wo deɛ 5000 yi deɛ monsom na menim sɛ Jehovah Jireh. Papa nso wɔnantee mu. Gender Minister, Honourable Agnes, wei yɛ wo test case. Akwadaa case yi deɛ mesrɛ mo sɛ fotuo bi wɔ hɔ koraa momfa me anyi akwadaa no nkwa na afei ɔnyina na trial bi a ɛbɛkɔ so biara no yɛntumi nyɛ. Mɛsrɛ mo ministry for gender yɛse coach mfa. Ɛɛ mese bɔ afɛm. Wahu nipa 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 ti mu sum kyɛ sɛ nipa nni ahummɔbɔ na nka akwadaa wei bɛrima o ɔnyɛ ɔbaa o na wo coach wohwɛ coach no so na hwɛ ne nan na hwɛ ne zip a wohu sɛ adeɛ ɛhyɛ n'ahan mu sɛ tie nie na ɔde pugu boy yi to mu ɛsɛ boy no to ɛnyɛ easy. Wasɛe boy no a sɛbe yɛse ahoma no ɛda boy no turum no ate a sɛ sɛ yɛde no kɔ yɛfrɛ no sɛ ne ne Germany ne akɔyɛ ama no ɛnyɛ easy kyɛ sɛ wei yɛ asɛm a ɛyɛ ɛyɛ ase fam ɛno nti yɛn nkɔla no mmea hwɛ yie Na the new eh, yɛfrɛ no sɛn eh, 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 women's gender what, whatever minister no, wɔmaa yɛ but ɔse asɛm no wɔsom. Nti ɔde akɔ regional headquarters, ɛno nso yɛnkɔ tie mmra. Feed back yɛka Raymond a Raymond ne akodaa no a wɔse coach bi coach Ibrahim ɔde am sɔfo nso menka sɛ wɔse wɔyusu ne to daabi o saa wɔse coach ayusu ne to wafa no to Asɛmɔdɛ ba Ministry of Gender Children and Social Protection Yɛawuraba Honourable kama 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 a aka kakraa bi na mampanin asoɛ no in no wama ne mpaninfoɔ a ɛwɔ Ministry of Gender wahyɛ wɔn sɛ saa akwadaa no asɛm no yɛnyɛ mu nhwehwɛmu ama seesei a merekasa yi Regional Director a wɔn na ɛhwɛ Ministry of Gender Children and Social Protection wɔte me office ha Coach Ibrahim yɛtwɛn o yɛtwɛn wo se wo nam kwan mu Raymond nso n'ano yawada ɛna yɛyii no firi Komfanochi Teaching Hospital ɛho ka buburoo ɛho ka buburoo mewɔ ha ne maame de sum sɛ ɔse 16,000 ɔsɛ 15,000 mu baako Awuraa me a me bɔtɔ mu nyɛ nti agya me yere me ho maa five bi sɛ me yere me ho maa 5,000 because yɛn nyɛ donation bi anfa maa Raymond sɛ yɛnfa nkɔto aseɛ ɛnɛ akwaraa no yɛatam no ato kaa mu Raymond wɔ fie ha n'abusuafoɔ wɔ ha Ministry of Gender foɔ nso wɔ ha. Ɛm sɛ GFA foɔ na ɛfrɛ yɛn no ɔho. Ghana Football Association mo nso yɛma mo ne yɔ saa ne ɛyɛ no. Saa ne ɛyɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɔmo nso abɛm. Oh saa. Kyerɛ sɛ ne yɛawoso atena amena du nkran. Awurade a yɛanka mu angu. Yɛawoso atena. Na ɔmo ba mu nso a ne yɛnhwɛ ɛnɛ clubs no. A ɛyɛ adɔs academy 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 ebinom koraa ni license wɔn operate a yɛma yɛn nkwadaa ne nkɔ school nti ɛnɛ wɔn nyinaa nso wɔ ha nti yɛbɛka afua na nea ɛwɔ hɔ bi asɔfo fa feedback. Na akwadaa no ɔyare na yɛde no ato kaa mu aduru ha yɛse yɛyi no yɛyi no nso ahoɔden no ɛni hɔ nso yɛse yɛyi no yɛyi no nso a sɛ 15 o sɛ 16 o Yɛatua nso ahoɔden no mmae nti yɛbɛsrɛ gender ministry yɛbɛsrɛ mo. Akwadaa no maame ɔno ɔyɛ mmɔborɔwa o. Wɔnni bi. Wawe ni n'ataa so. Wɔnni bi maame no wɔnni bi ɔpapa nso wɔnni bi. Nnura no ɔtɔ 7000 8000. Ketewa ɔbaapa. Dɛn na ɛyɛ Raymond? Seesei yɛnyi no yɛnyi no nkɔ he? Ɛhe na yɛde no fa? Ɔbaapa mehu akwadaa yi m'ani anye. Fisɛ wotumi hu sɛ akwadaa no wɔnyaa n'apɔmuden koraa, wɔnyaa n'ahoɔden. Ibrahim, Yes, momfa eh, akwadaa no mmrɛ. Yɛse afei deɛ womfa w'ahoma no. Production team se afei deɛ womfa w'ahoma no. Coach Ibrahim, sɛ saa na woyɛ deɛ a, ei, coach yi, mema wo nkurɔfoɔ sensan krataa o. Sɛ ne werɛ fi. Mema wo nkurɔfoɔ sensan krataa. Wo ananmusifoɔ no a Ɛbɛtra krataa a wɔtintimyɛ no sɛ wɔde wo bɛba no ɛna mede ato so no. Coach mfa nnipa nni agorɔ o. Coach mfa nnipa nni agorɔ. Akwadaa nso wabu ne to agu mu bra na bɛfeesi no. Nea ɔyare ni mpo. Nea ɔyare ni mpo. Nea ɔyare ni mpo. Yɛde no aba na wo ah me werɛ koraa ho momfa camera no nkɔ mfa no bɛto me so me werɛ sɔfo maame sɔre oh Raymond poor Raymond poor Raymond sɛ sɔfo kyekyɛ nkɔ a nka meka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo fa bi ma akwadaa yi ma me no wɔ brɛ yɛsrɛ nyame sɛ ɔntie yɛ sufrɛ momfa no mmra ne mu ma me hmm. Yoo. Ae wakɔ tie ɔse ɔse masa asɛm wei ɛnyɛ sɛ wei nti wasom I am glad because wonim the vulnerable in the society ɛyɛ mmaa ɛne nkɔlaa ɔmo na sɛbe ɔmo hia sɛ yɛbɛka bi ama ɔmo na coach no deɛ baabi a ɔhyɛ biara no we should fish him out na wei koraa deɛ ɔbaeɛ ɛyɛ sɛ nka twa ne bɛrima no ɛtotwene because gyimie sei deɛ ɛnyɛ sɛ ɔmfata sɛ ɔbɛbɛn nipa mu anaa wodwen ho sɛn? Because nipa sɛ wode no yɛ a kɔfoɔ to a wabu agu mu ɛte sɛ football team na wasɛ obi ato me deɛ meka sɛ yɛnkɔ wurawura obi ato no yɛnhwɛ yɛbɛhwɛ na ɛto no bebree asɛe ebia wei deɛ no na na ɛyɛ more but wɔn a wɔaka no wabubu wɔn to agu mu Because suban wei ɛnyɛ nnɛ na ɔstart yɛ. Ɛyɛ suban a akyɛ. Ɛno nti na da biara me se yɛne yɛn mma mmɔ nkɔmmɔ. Yɛnhu nneɛma a ɛha yɛn mma na yɛmma yɛn mma kwan na wɔntumi ne yɛn mmɔ nkɔmmɔ. Ɛno saa no nka ɔbɛka no ntɛm. Oh, na comment section mete sɛ na obi ka sɛ adɛn na wankɔ report. Masa, akwadaa it takes a long time to even bring out the fear in the child. Nti ohun yɛ saa na bi a coach na wɔne no no na esuro aba ne mu. Nti ekodu sɛi ansa na you know but sɛ ebia ne papa anaa ne maame ɔyɛ that close to the child a kɛte sɛ anka ohun yɛ. Aha expose yɛ nea ɛbɛba biara yɛde besi mu. Yɛmfa nsie mu yɛbɛkame yɛbɛka no pɛpɛɛpɛ. Yɛfrɛ me Bamburu so subscribe a subscribe yɛnto mpa na wo nsa aka bi ma no asi. Hello, keep watching Expo GH. The best channel on all of YouTube. Yes.